In fact, gold board. Good board. Gold board. Good board. Scared magana no. Ebusian for Ghana 7 TV GH. Make sure like, comment, subscribe, turn on notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you will notify. Ebusian for a branch ebi wo ho enyame nipa. A friend of Jesus are fair. Apparently me say me a Christian. But one thing about me is say me unso we osofo. But I said the way unyamane send out yanyamano I say me too comfortable conversation with it. What I do is say I just brush you aside. I don't listen to you because I don't want to speak against you. Especially we a man of God. And people like Jesus are unfair. No. I normally mostly will not listen to them. And who crack I want to switch it from a multi TV called DSTV because I don't want to even come across such a people. Now the video be trendy. And I'm artist who says they say in sorry no. Population now na sorry no. It's what to say who high sense. Now then a population I want to sorry no. It's what it's here. Sa so for no or cankrofwa or mu push John Dramani agenda no on Ghanaians for Mama to be elected again in 2024. Bekaya, there was a cabal in 2024. They tried to repackage His Excellency John Dramani Mama for Ghanaians. Oh, he's repented. He is now a new listen. God has chosen him. God says they want to be president. And Ghanaians, because we are also very religious, you know, when the prophet said these things, we don't even ask questions again. Then 6 million Ghanaians are umukoto abanuma John Mahama. And Akufo babe dodo na omo na sorry no. Omo say Debbie, papa we wada die. Onu na ka kire say Mahama ba, this land will be flowing with milk and honey. They said the way Israelites no, ekonya e wo promised land so. Ba enkosa enti ena omuja na sorry. Papa we nesi nyina no. Onya nsua ehu lessons you. He said there, oye no be west. West ni say, papa wait me jina coupon pulpit so. E the year politics to say. Gold board ya adie, you see gold board aboka over 700 million Ghana cedis, which can build over 50 hospitals for Ghanaians to enjoy. Nipa baku say ni ekawa bonu no, and we are talking about it. Papa wait me sorry. Eko jina sorry them say ye complaining and prona ye twa. Ebra IMF cry etimi confirm say asem we no kre. Cocoa farmers omo haircut here aban eyi over 10 million every omusika super bag. Obi aso no. Papa wait me hwe ni mega kire say prophetically no Yakupon ka kire no say o tin sem no kra nyasem bia nim. And to say that nyanya so for Ghana ha pass say there. Utimi yi wenim say unferin po feria bia ni weni so. I know what thing. Gosh. So Ghana, I'm go IMF film. I go jibu see film. And the animal trans say, at the moment you condemn gold board no. You got some jamfi aboka. Ni amfa enya say gold board no. Listen. Kwame nkwa ya de pa no. Na ma for condemn it. Mama ya de pa no. Na ma for condemn it. Obi a gold board wa yan kwaje bosia no so no. Ama for condemn it. Say gold board no e boy ka. Ade for some Ghana over $10 billion. I can't feel na buy. Na ma for 2 foot ogu Ghana for ni. Ghana for muntie e ka bia ma ho. Amen. And the free education, you know, Guys, the prophet of the land. Next year, so we did you, by May, June, July, money will chase you. Amen. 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 Because we have a good leader. Yes. Bible says, when the righteous rule, people rejoice. But when the wicked man rule, people mourn. This is our time. Gosh. We have a good president. And we have a good leader. Gosh. Ghana will rate her final destination. Amen. And surely it's about with us. Amen. Amen and amen. Amen. Esquire. Esquire.
Sami Jemfi. Cash. Young guy. Obo Intelligent. Cash. Obo Juma. Na Juma be. Cash. Obo Juma. Cash. And now we aspire about her. Maka. Waka. Okay. Hey. Sami Jemfi Boy Juma. Hey. Hey. Sami Jemfi. Honorable Juro Zabra. Oh, John Mama. Agriculture Minister. Finance Minister. Thank you for 5 for you. I'm on board to my year. Cash. I'm on board to my year. And sometimes they look at us, I don't know. Some of these people think say we are fools, sorry for my choice of word, or they think say some of us were made from lesser gods. And I say Yakupon, when he was creating human beings, some of us are NPP man, I say Ghanaians, he gave us to Angel Gabriel to do. Until they can just stand up and tell us any nonsense that comes to their heads. Yakupon say, God told you, say 10 million. I go 4 bags soon. I almost soon. Things are going to do what? Should trust Mahama. It's awful. You see, if you want to be a politician, come out clear and say you are a politician so that we can know how to address you. Because once you say you're a pastor, no, I find it difficult. I don't even know how to talk about when you come and make this pronouncement. So if you want to do politics, be bold. Come out. Say you are a politician. Then we can face you squarely. Monty. Matis and Crophobia Ayɛka Cocoa who was him. Cocoa who was him. Anna, John Mama buy and a cocoa yateso. Cocoa every 3,005, about 2005. 3,006, about 2005. Cocoa ni ateso and a band bunny benny, a band with the who be that. Now, one at two, dear, Echo Tong, no one for Swa, Obesi will be. Why? What are there 3,000? When you're 5,000. Basunia. Name what are there cotton near Anta. A bad day, what you can to me. And the Mr. Mamma Cocoa campaign, Cocoa campaign, then I may Adam, 2027. Mama to my birthday. Why is your campaign message? What's your campaign message? Why is your campaign message? Campaign message in a way. And the Cocoa no money campaign, the Mr. Mo, most of Mom pet different method, different plan, Fambra. The way the Emfa. Oh, what the Emfa cry? Oh, Emfa. And a Cocoa, and about 2005. Huh? Win him. Make us send me what? Yamida Debit Etrema. Yamida Debit Papa has said. 31st night, Yamida Debit 2024, 2025. 2024, Echo 2025, 31st night. Two for Yakupon that church, Papa. Montiame. The moon answer. And Kufukobia to Amadonko. And then the cocoa, a high dry one with Akataso. And the cocoa, a buying Akataso. One a Papa, aha, cocoa high. And I'm who say you're a mamma, atom. No, Okotam and Enum. I know who say you're a my penny, no trim, no Okotam. I mean, that is one month for one fan chain or uncle. Also on fan chain. And your fan chain coin. No fan chain or coin. Or cross was the bush of Prophet Beda was a pa. And all coy. Some in Amakai 2 years ago. And I mean, say, and no 2 for the cocoa as a travel against it. Make a damn here. A social media so. A covara pa. Say cocoa high. And do a top one. And in Guasianqua. Jesus. And I'm also. Amen. Catch it was a moment pie. I'm going to make a say, the way I answer, honey. Honey, can see a pa. Beast. Papa, see who? A form is hard in it. And what are my a war. I said, oh, my, I think I can say, I'm teaming the Cassessa and I was Rosa. Kakapa, a sweet. Oh, busy be our home. Who said, what be a busy our home? Now, sir, business inside. Send no one or more. And one more. Oh, more. I'm not sweet. And I'm going to say, and this is company for baby. Obiakra, I didn't say pipe.
ɔde wade ne mu a na ɔde bo asi hɔ na hɔne na gum na ayɛ ma me mpanifo bebrebe sɛ ade na egu ɔmo bo no bebrebe papa say we hu mpanifo bebre awo ya ndisifo obia connect the pipe bi dro baby awo ɛwɔ no ɛna ɛsɔ ne gu ɔmade mu saa bebrebe ɛdɔso yie me ma obia ni wa ha papa say ɔmo obia ni me mpanifo bebrebe papa say ohu ndisifo mpanifo pi ebi yɛ ministers ebi ya ba mu mpanifo ebi yɛ president ebi mpanifo ebi yɛ ba mu mpanifo kasa ɔmo nyinaa bo na yɛ mama obia di amansoafo bebre wɔ mu ɛmra mo sɔ hɔne no a wɔmra na ɔmo harvest ɔmo so hɔne no de mu asa beans na afiri ade mo pie no say wo waro mo pie firi bebrebe ɛwɔ ni mo pie firi afɛ na ɔmo bro mpanifo no afɛ de mpanifo no wo wane boɔ na mpanifo no ɛgya hɔne no dwane afɛ de ɔmo gya hɔne no hɔ ɔmo nyinaa dwane di ɔmo na mu mirika ɛgya hɔne ne hɔ ɔdo ɔmo na mu mirika mu dwane na ɔmo kɔ fie empty handed ɔmo fa hwea nko fi ɛna mete ne sɛ papa sɛ ɔte ne sɛ wei ɛni kwa sɛ kasa baakofoɔ saa sɛ wi deɛ ɛnka nkyɛ baakofoɔ cause ɔmo mfa ne serious saa ɛsan sɛ anya de ɔmo fa na de na mmom ka ne general kanu ɛtu mframa na NDC foɔ mpanifo nyɛ serious na NDC foɔ mpanifo ni na hɔ na ɔmo mɔ so mpaeɛ ɔmo mɔ mpa yɛ yie na baabi a nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔman ne kɔ no na baabi a mo pɛ sɛ ɔman ne kɔ no ɛtumi akɔduru saa na afei ɛtumi aduru ɛde saa sɛ nyɛ saa ɔmɛte asɛm a ɔda saa sɛdeɛ hɔne no a na ɔmo sɔ no ɔmɛnya kɔ fie without bees sɛdeɛ wobɛtumi asɔ hɔ nyinaa kɔ fie a wɔwa ɛnka ho bees no yɛ atamfo wɔwa no a wohu no ɛyɛ mo atamfo ɛnde saa a time will come ɔmo kɔ a on their way no middle of the way no road no they will give up ɛnyɛ saa o wɔn a kwan so kɔ na wobu man na ɛbɛdu baabi no ɔmo bɛmu bɛbu ɛbɛyɛ hardship ɛmu bɛyɛ den ka kyerɛ wura mama sɛ papa si yɛwura mahama yi hɔne no a ɔmo sɔ no ɛwɔ na ɔmo sɔ ne saa no sɛ ɔmo ammɔ ho ban a ɔmo ho ban yie na ɔmo ammɔ mpaeɛ a ɔmo mpae bɔ mu a ɛnkyɛ biara papa sɛ ɛda bi ani akyire hɔne no a ɔmo sɔ no ɛwɔ na ɔmo sɔ ne saa no bees no bɛpia ba ɛwɔ wa ɛbɛpia firi mu ɛno gyina ma atamfo ɛno gya hɔ ma wɔtamfo abɛsɛe nneɔma ɛwɔ ɛnimi bɛsɛ nneɛma ɛni aba ɔmo ho a ɛni edi mo akyi ɛni aba ɔmo ho ɛni hwɛ wɔ papaapa ɛni aba NDC foɔ mpanimfoɔ ho NDC foɔ mpanimfoɔ yɛ papa sɛ ɛni aba mo ho ministers amansoafoɔ president amampani vice president ɔmampani abɛdi akyire chief of staff chief of staff yi mpanimfoɔ no nyinaa mpanimfoɔ wɔ NDC ɛni bɔne aba ɔmo ho ɛni bɔne aba mo ho paa ɛpɔ mo nim guaseɛ ɛmu pɛ mo nim guase ɛtɛ mo sɛ ɔmo sɔ hɔne no a ɛnu ti na mo sɔ ɛwɔ na hɔne no afɛ deɛ ɔmo sɔ a bees bɛte hye so bo wɔ ɔmo no wɔn wɔ aba ɛwɔ na abɛsi mo so no saa by the grace of God nyamea dɔm nti you will fight for them yɛbɛko ama mo you will Jesus fight for them yɛbɛko ama mo Jesus and this kakraa bi very soon na yɛ ni akyire bia dɔla no ɛbɛgyampo afei wɔn sɛ dollar na aba fam na yi ni ɛho atɔ na afei bɛkɔ soro yie 2024 2025 2024 2025 mehyɛ nkɔm sɛ ɛndu 2025 June no papa sɛ ɛnduru June no na dɔla no firi 16.5 aba 12 na ɛfiri 16.5 aba 12 ɛbaa saa saa pɛpɛpɛ na si yɛ sɛ deɛ mu no sɛ sɛ yɛamɔ mpa yɛ ama aban wɔ yɛ a papa sɛ ne deɛ sɛ si yɛ no deɛ wɔn sɛ yɛamɔ mpa yɛ yie baabi a atamfo no akɔduru no ebi atamfo no de ɔman na akɔduru no dɔla no ɛsan bɛgyampo biem dollar no san ba bɛkɔ soro ɛbɛkɔ high papa sɛ bɛkɔ soro yie business bɛ collapse na enyuma bebree ɛho bɛkyerɛ wɔn ɛnɔɔma ɛɛkyea papa sɛ enyuma bɛgye egu ɛkyia ɛnɔɔma bi ɛɛkyea enyuma pii kyia mpanimfoɔ deɛ ɔmo ntura mo bɛsɛ biribiara papa sɛ mpanyinfoɔ deɛ ɔmo yɛ ɔmo fɛm ba sunsum nɔɔma bi ɛɛkyea nanso sunsun spiritual realm no something is happening nti ɔmo ma asɔfoɔ adiifoɔ mmɔ mpaeɛ ɛmu ɔden ma wɔn afei deɛ ɔmo connect ɔmo ho ma pastors na hɔne na ɔmo sɔ no ɔmo nyamfa go fie na afei ɛwɔ na ɔmo sɔ no ɛne sɛ adeɛ bɛhu no deɛ mɛhu sɛ ɔmo sɔ hɔne no a na bi sɛ pia to ansɛ wɔn so papa sɛ deɛ ohun sɛ ohun sɛ ɔmo sɔ hɔne no ɛba ne nso wɔwa bees epie ahyɛ ɔmo so afei na ɔmo boro wɔn afei deɛ yɛ bu ɔmo yie ebi anim ahohono oh ɛwɔ na bo bi ma ebi afra ahohono afra ahono ebi ani kɔsua ayɛ kɔɔ bi ma ni ayɛ kɔɔ ɛni bere kɛse aba ɛni bere kɛse aba ɛni bere kɛse aba ɛni bere kɛse aba last year afei etwa mu yi 3rd August afei etwa mu no on the 3rd August na yɛ Sunday papa dada na ekwesie da na me gyina ha yi a na papa gyina ha yi a listen to me well sɛ mi yie ɛna me kaa sɛ na papa kasa mɛ hu sɛ yɛwura mama ɔsu ayaaya ɔsɛ yɛwura mahama ɔte ni suo na ne nyinaa yɛ kɔɔ ɛni na yɛ kɔɔ na mo nyinaa mo wɔ ha papa yi na ne wɔ ha 3rd August 3rd August so na yɛ Sunday na nso sɛ ne Wednesday aroma paa the Wednesday by 11 ɛbɔ 11 ɛna pray kwate hwee a
nipa 80 wuye no a plane ekohwe enko me wo se wo su saa bibi koso bibi koso omo so hone no omo so ewo no but later no etire no bis na pie wo be pie ebo omo ebe hwe won ye sempa bo mo anye din ama omo a se mo intensify mo prayers before June, July, August, September, October, November, December. Answer na June, July, August, September, October, November, no. Ebe December be duro de. Hey. Sembesi. Ghana for mon paiba about this way. Ghana for mon paye ma aban. Ne ho kire na yeso ho be kire ye. Mon paye. Ghana for mon paye ma aban at this way. Ghana for papa say the great bishop Stephen Akwesa press mon paye e ma oman no. Oh yeah, NDC new, NPP new, CPP new. Mon paye ma aban was way. And for one politics be a woman, NDC MPP. I want to like a see a pie Ghana. I want to like a see a Ghana. I want to like a see a pie ba. I want to like a see a Ghana. I want hear a see a pie biba. I want you hear now quite so bold. Bibi Serium. Papa Bibi Serium. I want to like Ghana. I want to power. The best study free a bemu. A best free a buying. Na a shaki na was so na ba individual so. Na fedi ebe wo so na tretre na aba omani na so aso yoruba Ghana ha enkrofo bi bedi 18 years enti saa wo mo ne target yi eno ne di wili aba ebra 2008 no ye focus na nado adwuma ye na NDC for enso so ne nam school mu ehwe enkrofo mo di 18 no every kutu o mo church wo din ye lusu 2016 yekoye town hall meetings His Excellency Alhaji Mahmoud Bawumia inim die beboa na nado no e die ba power and nti adenta ye be focus so ye ho de energy e wo 2x4 no ba unim omo ye sa na mani nyina de base ne hwanhwan ne nyina unim ade ba ko ma ye odi obi ama kare Japan se on kan che omo se wo hia 9 trillion omo nyina ko hwe se camera ne infante ye pet no hwe ade omo ya kromfo nko on bepe na wia no because akromfo ne kodi na chi a sinyamakus ebra na sa akromfo we di na chi dodo se de DC omo kodi na chi no na Kennedy 837 ane akromfo biti se wo mega mini group no kodi na chi no wate aba beja 28 eti se wo ni nyansa obi a wa me dede ama no ono ankasa tisi mu no nya 37 ba wo be di na chi no wo be ye dede hu no what the amount 28 message you say the base no just DK Kennedy on said o twituru wa dem go fun dem ko we wie no eno na make say me ma ye man say ma ye nisika ni bebre ngwafo no waso aja won anche won di say ngwafo say omo sie mu ntem aka omo nya iska ya akronfo nko na woni asofo no mo ko hye nkom ni nyina no asofo no de no honorable ti say me ne wo peace Echa me no peace say me advice no mama na ni ada ho wonim asofo no de omo kwotena so begu omo sole ni omo wie no omo form ikaba no say akwa we afi politics ye benya no enu nti no ye nkohye nkomto so wo pe power nti power na wura no ye benya no e no omo di fu no woni ska wo chema wo mo awie ne papa because omo calculate sa 4 years na omo asa church members stand to correction omo calculate ni nyina to omo de DK enyim de Kennedy Japan na akoma tene yema oboko aka jiniska eno de beba so se wanya weapon awu de ya ha bom na wadi tu kobini do Ghana ha gigigigi they say o mama no weapon ba ko ye say na woni evidence bia they say de o mama no evidence e di abe do be TV so no wo bom achi a o evidence because ono ankasa mo Bernard it's there on for state intervention when we asofo na akromfo pa say say de we hu mo na America no e obedi o moni pa anti onim ye ma say Mama yenjai omo life mom na alanche matika no DK in the asama Ayɛka nyada yo ye ma one message aba asam na rekacha hwan we don't want them you know me my India my India be asama me kan in there we want them to be aware that they can do their worst or when you focus now what alanche matika say work on omo ye say oba ni kurewu na ti no Wasime no beko odru asie ya na nwansra wura da menanu mu. Tongo no mo wura na me no beko odru ha no gyina ho.
no hwe so monka ne tie nguso saa na omo aye anyansafo ne wo ye pe obi ma we bogu NPP a here the post supporters on TikTok ai tinua eno amete ba mete ko bi se wo mbegu NPP party na mse wonim wo mbeti magu party no enkrofo na ko yinim so mbeti magu party no saa enkrofo ni nyina wu enye omo mti ase ni ana meti sanse mo ya na makoma kwa me mo kwa sama do proposal Lawrence say se mo anye careful as enkrofo we woni omo ahwe woni omo a hwe omo ye pa eti na say mese ya to aba na wie mese ya to aba na wie afena oruye ne bia enya medema no sie no enya afi ne yekoye campaign nsi ya to aba na wie enya krokro na allergic assembly ebra kumase for na executives ni be hia no ho no mo twist asem no me pa che muntie ni ye allergic say ebra ne ye campaign no obia hu say World Bank ya Ashanti region into obia say me ya Asantini o we say ha na metena ye enu nti wano so say otumfo ba no o ya Asantini enu de mamu na se wakasa ti ya candidate me pa che mo ndwene wate na candidate no wasisika ni bia ni ho no mo a wajimi it candidate ni nyansa nti mo wajimi fo na mudi na chi 99 no muntimi influence candidate say wonte no ho na me say mo se mo te MPP eye movement People's Party me so mate MPP ye fen improka People's Party nti me no mienu nya ye behia me da mo se